Shania de Fahe. Yabema yen atiefo nyina akwaba bio asaba akan Adesua Berɛ na se Twi Adesua Berɛ eyi so na otwi a etwa mu no yehwe akamfo atwerɛdeɛ a yɛwɔ ewo Twi kasa mu na afei yɛkyekyɛ mu akwakuo sɛ yɛwɔ nea yɛfrɛ no vowel na afei yɛsan wɔ nea yɛfrɛ no consonant no nti vowel ne consonant no yɛkeka bɔ mu de bɛyɛ nsɛmfua ahodoɔ binom ewo kasa ne mu memenda no yɛyɛ muakyire de kaka yɛn ho nsimfoa mienu ne de bro saa yɛnya asuafo binom a wɔbɛka yɛn sa kyerɛ sɛ nea yɛkyerɛ wɔ ha no nso onya mu kyɛfa na onya so mfa so pa ene nso yɛbɛtoa adesua no so na yɛhwɛ nsimfoa ahorow binom a ɛkura atwerɛdeɛ mmiɛnsa ne de bro saa ɛwɔ Twi kasa no sɛ deɛ yɛde to manim memenda no nti ɛnoa ne nea yɛbɛdi ho dwuma ɛwɔ da no mu ene na okyerɛkyerɛ ni a mene wo badi dwuma ɛyɛ Kwadwo Aboagye mene mira panin ɔsɛ kwame nti afei yɛbɛma yɛn ho akwaba bio na yɛakɔ yɛn adesua no so tee kae sɛ yɛaka sɛ vowel anasɛ vowel a yɛwɔ ɛwɔ Twi mu no sɛ yɛfa vowel no na yɛfa consonant atwerɛdeɛ baako bi a yɛka ne mmienu bom a ɛsɛ sɛ yɛtumi nya asɛmfua bi na saa asɛmfua no bɛtumi ayɛ deɛ ɛtɔ asomu anaasɛ deɛ ɛntɔ asomu a ɛbɛhia nsɛmfua foforɔ binom aka wansa na nti aseɛ no awie pɛyɛ nti yɛkeka nsɛmfua binom a ɛtɔ asomu bi te sɛ bɛ ne a ɛyɛ ba kɛ ne ɔ ɛyɛ kɔ ne deɛ keka ho ɛnɛ deɛ yɛbɛhwɛ sɛ yɛfa vowel mmienu ne consonant baako a asɛmfua bɛyɛ na yɛbɛtumi anya Twi mu no vowel mmienu ne consonant baako bia betumi ama asɛmfua a nti aseɛ wom nti ne yɛbɛhwɛ ne maako na vowel mmienu a edi nkan a yɛbɛhwɛ no ɛyɛ u ne a yɛfa u ne a sɛ vowel atwerɛdeɛ na yɛde consonant bata ho a yɛtumi benya asɛmfua bi a nti aseɛ wom hwɛ saa asɛmfua yi metwerɛ bɛ u a ajo sɛ yɛbɛbɔ din sɛ bua nti ɛno ara no nti bua asɛmi sɛ mame saa bua no bɛ u a nti yɛfa consonant bɛ ɛne yɛfa vowel mmienu u ɛne a ɛne yɛbɛnya asɛmfua bua nti ajo sɛ yɛwɔ u ne a na so mebɛ keka atwerɛdeɛ binom na afei ahwɛ sɛ wobɛtumi abɔ din ama yɛ na nti deɛ ɛtɔ so yɛ dɛ u a dua mo fɛ u a fua hɛ u a hua kɛ u a kua u a mua in u a nua tɛ u a tua sɛ u a sua yɛma wayi ko agye sɛ ha nti ɛno a no nti yɛho sɛ akenkan no ɛnyɛ dene ɛyɛ nsɛmfua no ɛna ɛsɛ sɛ yɛsua ne din bɔ yɛ na yɛhu sɛ atwerɛdeɛ biara nso yɛnim sɛdeɛ yɛbɔ atwerɛdeɛ ne din nti yɛho u ne a yɛka bom ɛde yɛ nsɛmfua nea yɛbɛkɔ so ɛyɛ o ne a ɛno nso sɛn na yɛde ka consonant ho ma yɛbɛyɛ asɛmfua na nsa na yɛbɛkɔ o ne a no so no na yɛkae wo sɛ wopɛ sɛ wɔkenkan atesɛm anigyesɛm dawubɔ nsɛm a yɛfa nipa asetena ne nneɛma ahorow ho ɛwɔ Twi kasa ne fante kasa mu ɛwɔ internet so a de hia ne sɛ wobɛkɔ akannews.com wokɔ akannews.com a wɔtwerɛ nneɛma a ɛsisi wɔ ɔman yi mu ne aman foforɔ so nyinaa ho nsɛm ɛwɔ Twi kasa ne fante kasa korɔgyee mu ɛno bɛboa ma watumi atu mpɔn ɛwɔ Twi kasa no mu nipa binom susu sɛ obi ka Twi a na ɛkyerɛ sɛ n'adwene mu mie nanso ɛnte saa kasa a wɔde atwa yɛn mfurumadeɛ yɛntumi ntu yɛn so no ɛngu ɛmfa wura nhyɛmu ma ɛnyɛ yie nti sɛdeɛ tie bia yɛn kasa deɛ sɛ yɛma yɛn ani ko ho na yɛhu ne sua yie nso afei Bolingo ɛsɛ sɛ wopɛ sɛ wɔde kasa a wodidi dwuma wɔ sini mu egu sini n'ase ma atiefoɔ timi hwɛ na wɔkenkan ɛwɔ saa kasa no mu a wɔbɛtumi ayɛ ama wo wopɛ sɛ wɔmfa kasa foforɔ nso mfa sini no so na amankorɔfoɔ a wɔnka sini no mu kasa no
ahwɛ sini no ate kasa na se wɔn kasa mu nso a wobetumi ayɛ ama wo ɛneɛ ma yɛntoa adesua no se na yɛhwɛ sɛ ɔkwan bɛn nso na yɛbetumi de o ne a aka inconsonant ho ayɛ asɛmfua ama ayɛyɛ nti adwo sɛ megye sɛ wayɛ krado ɛneɛ nsɛmfua a yɛrekɔ so sesei no ne din kan yɛ bɛ o a boa fɛ o a foa hɛ o a hoa kɛ o a kwa o a moa in o a noa tɛ o a toa sɛ o a soa yɛda wo ase paa nti yɛnum so yɛ nsɛmfua mmiɛnsa naa bi afei vowel mmienu a yɛrekɔ so yɛ o ne ɔ o ne ɔ ɔkwan bɛn na yɛbɛtumi de o ne ɔ aka consonant ho ayɛ asɛmfua nti sɛ ɔrɔ sɛ ayɛ krado deɛ neɛ yɛtoa so nti bɛ o ɔ boɔ fɛ o ɔ foɔ dɛ o ɔ doɔ hɛ o ɔ hoɔ nti hoɔ no wobɛtumi ama yɛ asɛmfua bi a yɛbɛte hoɔ wɔ mu sɛbi a ɛhɔhoɔ ɔhɔhoɔ ɛnoa ne no ɔhɔhoɔ nti wɔn sɛ hoɔ nko a gyina hɔ a ebi a yɛnhu ne nteaseɛ nanso sɛ yɛde atwerɛdeɛ foforɔ bi bata ho a yɛbɛnya asɛmfua bi a nteaseɛ wɔ mu nti ɔhɛ o na yɛbɛnya ɔhɔhoɔ ɛneɛ ɔrɔ sɛ o yɛbɛbɔ din sɛn soɔ wɛ o woɔ nti sɛ mede bɛdi wɛ o no anim a menya asɛmfua ɛwoɔ ɛnoa no no nti wɛ o na yɛbɛnya ɛwoɔ ɛnoa no no ɛneɛ yɛnkɔ ne e ne a yɛka bom de consonant bata ho yɛ asɛmfua no emu baako ne dɛ deɛ fɛ fiɛ sɛ seɛ tɛ teɛ wɛ wiɛ mo yɛda wase yɛsan so ma wo ayikoo enti yɛmfa asɛmfua bi te sɛ feɛ mede di feɛ no anim a ɛbɛyɛ ɛfɛ ɛfiɛ afei seɛ mede abɛdi seɛ no anim a ɛbɛyɛ asɛ aseɛ afei teɛ mede nkɛ a bɛdi teɛ no anim a ɛbɛyɛ nkɛ atɛ nkateɛ mo yɛda wase paa nti ɔhu sɛ twi nsɛmfua no ne nyinaa ɛnyɛ dene ɛyɛ nsɛmfua a ne bɔ ɛda fam a sɛ wonim atwerɛdeɛ no na sɛ wonim emu biara din yi a ɛnyɛ den ma wo sɛ wobɛkenkan twi na afei watumi atwerɛ twi wɔ kwan a ɛfata so bolingo dwumadi bia deɛ yɛn deɛ ne sɛ yɛbɛma nipa atumi anya wɔn kasa mu ahotɔsoɔ ne nimdeɛ a ɛdi mu na ɛkɔba sɛ wɔhu wɔn ho wɔ baabiara a wɔtumi de kasa no adi dwuma yie nti ɛma w'ani ngu sɛ wode wo kasa ɛbɛdi dwuma na wada wo ho adi sɛ woyɛ ɔkani na waka twi no wɔ kwan a ɛfata so na nso wode akyerɛ sɛ w'ani sɔ w'amammerɛ mepɛ sɛ yɛsua adeɛ foforɔ bi ɛnɛ na nea mepɛ sɛ yɛsua fa nea yɛrekan ho ne sɛ wɔtwi atwerɛ mu no vowel biara tumi twa asɛmfua to nti twi vowel no nyinaa nso a yɛde di dwuma wɔ atwerɛ mu no emu biara tumi twa asɛmfua to kyerɛ sɛ ɛtumi wie asɛmfua nanso consonant no deɛ consonant mmienu pɛ ɛna ɛtumi twa asɛmfua to ɛwɔ twi kasa mu saa consonant mmienu no ɛyɛ ne n nko a yɛyi ne n firi hɔ a consonant foforɔ biara ntumi ntwa asɛmfua to ɛwɔ twi mu ma ɛnyɛ yie nti yɛbɛma ho hwɛ so a asɛmfua bi te sɛ n a nam nti nam no na ɛtwa toɔ ɛyɛ consonant te sɛ bi a ɛkɛ wɛ a n ɛkwan nti ɛno so n na ɛtwa toɔ nti sɛ ɛnyɛ a ɛbɛyɛ n sɛ saa consonant mmienu da nkyɛn a
consonant foforo biara ni hɔ a ebetumi atwa asɛmfua to ɛwɔ twi kasa mu ma ayɛyi nti ma yɛnsan ma ne n ho hwɛ so foforo bi na nhwɛ in sɛ a nsɛm mo afei in sɛ o nsom mo afei in sɛ a in nsan nti saa nsɛmfua yinom nyinaa di adanseɛ sɛ twi mu deɛ sɛ yɛpɛ consonant a ɛtwa nsɛmfua to a ɛyɛ ne n nko a fato tirim na afei ɛnyɛ bibi foforɔ a wobɛsua nanso vowel ne deɛ ne nyinaa bɛtumi atwa asɛmfua ɛto kae sɛ wopɛ nsɛm a asisi wɔ yɛn man mu afotusɛm amammerɛ ne adesua ho nsɛm akenkan ɛwɔ twi kasa mu na wahu twi atwerɛ ne kenkan yie paa deɛ a ɛneɛ kɔ akannews.com wobɛkenkan nsɛm a ɛsisi wɔ asetena mu ne aman foforɔ so adesua ne amammerɛ ho nsɛm ɛwɔ twi ne fante kasa korɔgyee mu ɛbɛboa ma wɔde sua ato mpɔn na watumi ahu twi no atwerɛ ne na kenkan yie afei nso Bolingo Consult sɛ wayɛ sini na wopɛ sɛ wɔntwerɛ sini no mu nsɛm ngu sini no ase na ahwɛfoɔ atumi akenkan nsɛm a wɔde di dwuma wɔ sini no mu ɛwɔ sini no ase a bra wɔn nkyɛn na wɔne wɔn ni nkitamu na ɔbɛyɛ no wɔ kwan bi so ama wɔ a ɛboɔ no da fam afei nso nsɛm no mu da hɔ na ɛbɛma wɔ sini no ato mpɔn sɛ nso wayɛ sini no wɔ kasa foforɔ mu na wopɛ sɛ wɔmfa kasa foforɔ bi mfa so ma wo a wobɛtumi ayɛ no saa nso ama wo na afei ama wo kasa no atumi ato mpɔn na sini no so atumi anya nkɔsoɔ kae sɛ wobɛkɔ akannews.com na abɛnya nsɛm a ɛto mpɔn akenkan wokyerɛkyerɛni Kwadwo Aboagye mene ɔsɛpɛtɛtɛ kukua me ɔsɛe ɔpani ɔsɛe yɛni agye paa sɛ anɔpa yi wobɛka yɛn ho wɔ Twi Adesua Berɛ hwɛ yɛnim yɛwada yɛbɛsan ahyia yo yɛbɛda mo ase